We are my sign, Emma Munina, Moshi, be more son for an KUSI or Bordo Mensa Brampa, and a minimum a shear. And then so, said the young watching a pro, ama Mimmy Danny Cosiada, as a barber Kaye and say, na it's a semi no saying she has said the end da, and you read on soon be near the media watching the Incamishe, ye de every war. And then see the America and say, Bomodi na a trip bang were fiddy. Na wonso wakame ho na me no mie no nyina no yatena se ne yakenkan nwoma wato ne din se batakari adoso eno ade yeguso a yekenkan ade nti sese de baabi a yedru krasafa aduo no mo enso ho ne yedru a me no eba beto a akenkan no eso ensuase mindin ya ehitae no enam den so ene de bae ne nyina no eyato yira nkyem a eto ensuase mind bara nkwada miensa one papa nkoto petrol mfa mbisi edemo se da achi bia na wode kogugu ne kokoo so a ne yiri nim ene okofa ewu nim se ye kresin ede begu kane mu awom ema ija eto wodane mu kowi ase nkoda mako miensa mu a ena wonyina no wo hyeye ma aban ete ti aban etu ho na mode bensi ase ho na aban bi hunu nsu ase man ti bia wo mu wo hunu se wa kampu ntuo mododo ni se sisi aban etimi abaye omwa ama wasi asopete ene janambia ene esubura ede ama won a sisi nsu ase man wo ko wani mu kakra wabua no adane de ama nsu ase man awie wie kratafa eduo no enson asemti a wode atoso no se asorefo ntokwad no asorefo ntokwa na asorefo de wo ko ntokwa sen aya asem se be o ye hu so nkotie ya boafo nkrato ne ye ba ye de mu asem pote de abro de ye ema asorefo de boani e wonsu asem mo ho no mo ye ka wo se nwuma bia da woroma na aso ye mu a ye de dwuma de ye de bro memenda ene kwasi ada bia NK Executive Barbers wo mo na aso ye mu a ye de dwuma de ye de bro memenda ene kwasi ada bia NK Executive Barbers e wo Ghana ene Nigeria Ghana de ne wo Pachi number 2 junction no so ho mo pe na Kumasi Ashanti region asemo na making wobetimi afre wo mo e wo +233 243 837121 +233 243 837121 ana Nigeria number no so wobetimi afre e wo +234 703750 604979 +234 7037604979 Ofra NK Executive Barbers ebejo so e wo Cross River State ya wa henkro ene Calabar eho ena owa odro ho a odofo obeye omwa ayuti ama ho ayefe ne mpaboa bia nso a wopese wo ye ede ma wo no obeye ede ama ododo wi o mama yenkotie wa boafo nkrato ne ye ba ye de akinkan seb no ede ama wo Mosomfo na KUSI obodo mensa brampa enende moshia mi emani GP sende mabeka na KUSI TV and na KUSI media eho na KUSI media edi dwede bi bro wato ne din kai behwe eyanguma ene ye bekenkan na KUSI media a mekan dwede ya yato ne din ka mehwe ya ye de bro no ye de bro memenda ene KUSI ada bia eye na KUSI media ena bi side media wato ne din kai mehwe me de ebro wo me de bro memenda ene KUSI ada bia memenda eye nwumre no so ekosi no so pebu KUSI ada eye nwumre no so ekosi no so pebu ewo na KUSI media so na KUSI media on YouTube ewo na KUSI TV on Facebook what the answer be coming ho de bia memenda bia ene KUSI ada bia enwuma me no di hyase no wato ne din batakari adoso eye nwuma na me no no nyina no ye be si konwa ne yakenkan na de so hye de so ne se ye de be live ewo na KUSI TV on Facebook na KUSI media on YouTube come home now be yenshira bra ye nyina ye bom ne yakenkan nwuma wato ne din se batakari adoso. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Ashanti region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. Have you heard of KUSI TV before and what we do? In case you haven't, this is what we do. Skits and film production,
video coverage, musical and video promotion, event management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on Nana KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. Nana KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. Nana KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on Nana KUSI TV, NKTV. We are my yesan ma munyana mo hyehyia bio afi ene bredu say me no wusi nkonya na afi yatoa akenkan ne so na sade medi kan ye no ye wo kratafa aduonum enson page 57 asemti awode atoso ne say asorefo ntokwa no asorefo ntokwa eden na ntokwa si asorefo a ewo ensuasememu sisei yenim say asore yahodo mienu na abepie ewo ensuasememu ho wodifo Sarah edie no ene na sore dada na wokono na saa asore mienu na ekontokwa ana ya asore ben entokwa na woka ho asemi wie yento akenkan ne so asetena mu wi anka wobia pese wonyania de bia nanso etobre bia ebra wobi ehwe adepa bi ekwan no edane awerho ene emusubo yei na ema ede di pefe se nipa abrabo ewa afa hodo mienu dede ene nyono papa ne bone ahonya ene wohia ahoɔden ene yade enkwa ene wowuo nanso ema de biara da se obi ebenya papa nkoa ne nkwa na nyina ifiri se empani se enipa enam nyina na osane amena dakuru fia da bi ebra enimu firase ebribri no ni ensuase man kwatia ne se dawuro dem tonton nana ensuase hene ene ne mpanimfo se oman adwo wose memfa ntom wanim se eye Kristo asempa asafo wosofo oboache enom asore no ese anwumre yi wonsa ka wohoho bi ya wo ba beka nyamesem enti obia ntwa dani emra kontihene aboboa no ho ema metie bi da obofu ya no si ya pe na ne awote ewo asomua ene ntwene ne adwonto anche kora wo hunu se wodifo Sarah sore no mu mpanimfo baako ewuregure fie mu ebo won asoma no kokose ema ongutie nyamsem ne bi Kristo asempa asafo ma eyi efiti osumi ase ema miensa ebi ede wonni a etese aben ebeto nyom ehye nyame edin animunyam bra minua bra nyame tumi si tumi nyina bra minche nebeyeye se wo yade ebowa enko dunsi ni ho enko bosonsomfo ho enko tete weni ase minua bra no beji wo jumisi ya pe no ton safre osempakafo yi ese omekasa forosoro ho no odane ho adi akire ne tiefo ede ne kasa osempo no atudwa moma muani na ho nyamemma eno ne okasa no asemti okasa fa sade nipa binom a wofre won ho asofo asi afrafra nyame asem ni mu ede etwe edom edi wachi ede nam saa kwan no so agi din asan enya won ho tam eno ho oto aso se moma muani na ho na enipa ya woye mpataku adufuru pefo ya wafurufra enwanwoma ebuso bia nsuma won
won yefunu won pese minkumnya ene won nada na asoma won sankrofo yebuso wo ye fie mu ye musua mu ye nkura ase ene ye nkuru mu di osusuwa ne se wode enoma echicha afofora ana wode niema chicha afofora na wawie nyamesom kora nenso enye no kora da nyamesom pa ehwehwe pii sensa me ka kire obi a wo tie me no enne se ma ho kwan ema atradefo ya woye wo ho konongo kaya eno bi na ada wo mo a onyame atemuo ebeba oni no so enti mumma ekwan me ka kire obi a wo tie me nne ene se oma ho kwan ema atradefo ya waye wo ho konongo kaya no bi edaada no a onyame atemuo ebeba oni no so enti mumma di ohunu ya ne se wodifo sera so no mu emrantie bi atie si dwom de ma atwa asofo yi asodifo yi so mi kan no atwo sampakofo yi efiri soro ho aba ba hwefom se pu enipa ehia wonu mu nyina de bo okontokwa saa ma enipa ni pi pray afempo de na ntokwa no ya ye abusuantokwa nana ma wo ye ntem ebo dawuro se obi a obehu se woni obi ekono oto nana nsuase ukuada sada uboyechi ansana ntokwa no etwa nenso na ade anya ase ya wie ade achi ye no nana frɛ a asafo mienu enyina kadifo esiesie wontem wo hye nana bo se bribi ete saa ensi biu odifo sera pene so ese obetue prafo ni nyina ayarhweka wochiachia won ema wode ehyiemu no ebawieye omanma baby akoduru no asorofo awoku na nkampese obi kana nyamesem a die enti die enyi ntum sese de empani ka se akutia enimni wura we ye akutia asempaka ena asofo ebaye beka ya na nanso nyame asam de sabio ye nimu akutia de nyankopon atwero no eno mu ne yeka mu asem nene ne kofa ntokwa iba ya ama ebinimu prepraye ene ade we omanma ye nto aso we ewo yakenkan no so ye wo eye kratafa aduonom nkono asem foforo ya wode ama ne se asem mpenipa asem mpenipo we ejiri ye se wa wode ato aso dada ye nto aso we wodi for sera sori ba yi enipa baanu a na wodi animu na wopre asori eyi eyo ene kwabena brobe ene kwasita no bribia ni hono mu a na waye ewa asori mu a emrantie yi na wonka ho dakuru bi ohia kokwa mu baabi etwetwe won ho nkobo kano na ekase wose kwabena nansan mi hunu sadi aso yi sikasem etekwara ka menko dia ka yayi obi a obehwe aso yi sikaso efiri broba no a wose no krepa na woka no wodifu ankasa ntumi nka sempa no na wonsan enhwe yi sikaso wose ye ne asafo ma no nyina hia na ye pa won a obehwe ye sika ene ye japade so enu mom ebeboa ama obia eho aha no ehwa na ta no se eya adwempa kra ena wode aba no eyese yenya aboafo se de ebeya wodifo ebenya ebre na wahwe sunsumwa adwuma eno so obia ye na famu dia ebeboa ama asafo eyi atimi atompon akyensei awana brobe say nana na ugidi se yekosusu saa se bi ho ekire wodifo a ebaye na hojo na tano say mi gidi ye se obeti ase empani se wonipa baako ensa ntumi nkata wonyame ani afenso wo baako wedra egu
ɛwɔ mu sɛ wɔno ɛna wate n'asɔre deɛ nanso sɛ obiara nka ho a ɔntumi nya asɔre ma ɛnyɛ yie yɛde nipa ɛna ɛyɛ biribiara ɛna bro be sɛ kwasiada sɛ yɛhyia mu a mede asɛm no ɛbɛto dwa na mempaeɛ ɛne sɛ yɛbɛnya aboafoɔ ama wayɛ yɛn nsɛmwa ɔman ma asɛm mpɛ nipa o nipa nti yɛmfa nsi ha na nyankopɔn yɛ adom a ɛkyena ɛyɛ kwasiada menu nyinaa bɛsan ba bɛhyia bio na afei yɛabɛto akenkan nso sɛ mmeranteɛ mmienu nkɔmmɔ a wɔretwetwe no anokwa wɔde kɔto odiifoɔ Sarah anim a ɔbɛgye atom na afei waka sɛ yɛmpɛ nipa bi a wɔbɛhwɛ asɔre ne sika so ana ɛna di asɛm koraa ɛne bɛda ɛwɔ asɛm a mmeranteɛ mmienu akɔ akɔfa aba mu yɛmfa nsi a na nyankopɔn yɛ adom a ɛkyena ɛyɛ kwasiada nko adeɛ ka me ho ne yɛntoa so ne yɛhwɛ deɛ ɛbɛsie mɔsomfo na KUSI ɔbɔɔdo mɛnsa abrampa ɛna mbɛsom mo ɛwɔ na KUSI media so memenda ne kwasiada bia ne yɛde saa adwumadie brɛ wo mosomfo na KUSI ɔbɔɔdo mɛnsa abrampa ɛne nnɛ mɔhyia me ɛma ne gye pii sɛ nnɛ moabɛka na KUSI TV ɛna KUSI media ɛho na KUSI media ɛde dwumadie bi brɛ wo wato ne din kae bɛhwɛ ɛyɛ nwoma ɛne yɛbɛkenkan na KUSI media a mekan dwumadie a yɛato ne din ka mehwɛ yɛ a yɛde brɛ wo no yɛde brɛ memenda ɛne kwasiada biara ɛyɛ na KUSI media ɛna mede saa dwumadie a wato ne din kae mehwɛ mede ɛbrɛ wo mede brɛ memenda ɛne kwasiada biara memenda ɛyɛ anwummerɛ no nson ɛkɔsi no nson pɛ mu kwasiada ɛyɛ anwummerɛ no nson ɛkɔsi no nson pɛ mu ɛwɔ na KUSI media so na KUSI media on YouTube ɛwɔ na KUSI TV on Facebook wode ane sɛ wobɛka me ho da bia memenda bia ɛne kwasiada bia ɛnwoma me ne wode hyɛ aseɛ no wato ne din batakari adɔso ɛyɛ nwoma na me no mmienu nyinaa no yɛbɛsi nkonnwa ne akenkan na deɛ sɛ ɔhyɛ ne so ne sɛ yɛde bɛbrɛ live ɛwɔ na KUSI TV on Facebook na KUSI media on YouTube ka me ho na wobɛyɛ nhyira berɛ a yɛn nyinaa yɛbom ne akenkan nwoma a wato ne din sɛ batakari adɔso. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Ashanti region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. Have you heard of KUSI TV before and what we do? In case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV.